Ahayɔ anaa yɛde no kɔ ɛyɛ ɛkyerɛ Dr. Mamadu Bawumia abakwasɛm mu ne first time a ɔgyina aba ɛwɔ ɛyɛ as presidential candidate ɛyɛ 2024 yɛi. Yɛn nyinaa yɛgye tom how a ɛyɛ ewiase amansan ahokyerɛ ɛfɛte ɛyɛ ewiase nyinaa ɛma ebi ka Ghana, the level of ɛyɛ apathy a ɛte si party nim. Dabi a meka sɛ yɛhwɛ ɛyɛ 2024 abatoɔ no a, NPP ne fa tumi no ɛde maa NDC because sɛ wohwɛ yɛ turn out, nipa dodoɔ a ɔmo mpie amɛto aba no kakra bi epie ba bɛto na wohwɛ results na yɛnyaayɛ na yɛde wei a menkɔto, wei a menkɔto, wei a menkɔyɛ sei sɛ nka ɔmo nyinaa pie ɛba bɛto aba no a, nka Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia kɔbɛ ɛ win. Ɛnyɛ no nko a, nka parliamentary seat bebree naa so no yɛ winning. So ɔtoma Mate ase se so paa. Clearly all research ɛyɛ yɛn hwehwɛ mu mekyɛ the party ne deɛ abɔnten deɛ ɛnyinaa ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛma yɛn edi ntwo paa no ɛyɛ abufuhyew sɛ menkɔnkɔyɛ dɛn nkɔto menkɔnkɔto aba no, okay. Right, ɛdeɛ ɛtɔ so bie mu no so no ɛyɛ saa 8 years mantra ɛhyɛ Ghanafoɔ tiri mu sɛ wokɔ 8 a aban biara ba a otwa 8 a ɛno ano no Oh, okay, na wode asi sɛ wodi ho adanse. Oh, yeah, ɛti ɛyɛ adeɛ a ebi nsi da sɛ obi adi 8 years ɛwɔ ɔkyɛ dwam na wasan toa so. Ebi Watoa ebi so. nsi da. Dabi, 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 dabi. Ebi nsi da. Sɛ o break 8. Dabi, dabi, ebi nsi da. So traditionally yaba tuo mu no, wonye du 8 pa a, wopɛ wo mpɛ o, yɛdɛ na mampanyin Kufuor ɔyɛ anyɛ right. Ɔyɛ ne nyinaa. Wɔ policy bebree Ɔyɛ ne ba nyinaa. 8 years so yɛ Ghanafoɔ saa na ɔmo so teɛ. Oh yes. Ghanafoɔ biara pɛ sɛ woba ɛpono anim baako a yɛma wo san kɔ ɛsan ba biem. Yeah, ne yɛ so obi foforɔ nso hwɛ. So ɔtena ase. Mato ɛti ase. sɛ wohwɛ apart from JJ Rawlings sɛ ofiri military a ɔtoa so straight, woyɛ ɔmampanyin Kufuor, ɔba first one, yɛdi n'atɛm ayi wopɛ kunya a kɔ kurom ayi ɔno mogya ɔyɛ sei. Nsɛm So ɔtena ase. pii. That was 96. 1996. Ɔsan baa 2000 ansa na Nyame yɛ den ɛgye no. Wohwɛ Atam so a His Excellency also the same thing. Ɔbaa yɛ ɛna ata yale ɛna ata yɛ sei, nsɛm bi a ɔwɔ fa ho Nsɛm biara pii. First time no yɛka ne nyinaa de kyerɛw. Saa na ɛteɛ. Ɔkɔɔyɛ ɛbaa biem ansa na ne nsa yɛ den Ɛka. ɛka. Wohwɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the same thing. Yes, ɔblame Ɛna paa. ɔyɛ tietia ɛna ɔno cocaine ɛna wabɔ n'aso ɛna wayɛ sei. First 4 years no ɔmo ka ne nyina di obi kɔ ɔmo so ne yere koraa na ɔkum ne yere ɛna ɔde agye tumi ɔde pɛ tumi. Yɛka biribi agu papa ne so a first 4 years Ghana saa ne yɛsu ɛne yɛbanteɛ. Woba first time biara na sɛbi yɛhoro ne yɛka kyerɛ sɛ kɔsan yɛ den Ɛbrɛ ɛba biem. biem. Ɔmampanyin ɔwɔ so yi, the same thing. Owura Mohama. Mahama, Mahama, His Excellency. You understand? Then yɛnka mfa ne ho. Nsɛm pii. Ɛsɛm bebree Ghanafoɔ sɛ kɔbra yɛ den san bra. Woba second time na afei yɛde tumi no ama wo sɛ deɛ ɛwɔ mu no so yɛmeɛ den Yɛnhwɛ. ɛmeɛ hwɛ. So ɔtena ase. Mato ase But deɛ paa. ɛɛfɛ ɛnhwam ne sɛ wohwɛ the results a Dr. Mamadu Bawumia ɛnyina aba da na Ghana yɛsu yɛm break 8 da na ɔbaa yɛhoro na ɔyɛ sei ɔka sei ebi kora so ɔyɛ kramoni a ɔwe pork kɔhyɛ da kɔyɛ ɛkɔfa picture bi ɛ design sɛ ɔyɛ ɔno a ɔwe pork ɔwe prako ɔyɛ sei ne ho korɔ ne ba ɔyɛ malam ɛsan so yɛ kristoni. Kristoni. Yɛka ne nyinaa. Nsɛm no dɔɔso. But deɛ ɛɛdɛ ne sɛ ɔpɔn ne nyinaa akyi no ɛka just less than ɛyɛ 9% na ka yɛnya yɛ 50 plus one vote no. Ɛka kakraa bi. Kakraa bi keteketeketekete. Ɛti saa nipa wɔ yi a wakɔ deɛ ɛsɛ wɔ ɛfa ne ho biara yɛka wie, deɛ ɛsɛ yɛ Ghanafoɔ ɛka biara no yɛahoro no awie. Ɛnɛ so no reality nso show sɛ nsɛm a ɔkeka yɛ no ana ɛsɛ ɔyɛ torofoɔ no. Ɛnɛ no na ɛda adi no yɛ gold reserve yɛ ɔka sɛ yɛn wɔn mɔden yɛn increase yɛ gold reserve right, ɛde the gold reserve policy ba Bank of Ghana. Ɛnɛ nyɛ na ɔmanpanyin wɔ so ɛka sɛ ne na aboa ama yɛ cedi n'ahoɔden ayɛ dɛn akɔ akɔ soro. Soro, yes. Dr. Muhammad Muhammad Bawumia hu yɛ ɛhyɛ aseɛ mi yɛ implement yɛ. Ɛnɛ oni hɔ bayɛ so aba yɛdidi ho. Bayɛ so ɔtuma Oh, mate wase paa. ase. So clearly papa no yɛ obi a deɛ yɛka fa no biara na yɛka wie. Already na yɛde no akɔ dwam. Ɔnya more than 40% of the vote. Na kyerɛ sɛ yɛatɔn no dada. Yɛatɔn no wɔ Support base no wɔ hɔ. Aka just ɔmo a ɔmo bu fu yɛ kakra na ɔmo sɛ ɔmo nto no. Ɔmo A ɛsan so ɔmo akɔto apue. No aka sɛ ne ne ɔmo bɛkasa ama nkebo ma no abɛyɛ dɛn, ɔmo abɛto. Nti wode ne compare obi a afei ne yɛde ne ba bi kɔ edwam. Ní akɔtɔn no a. Afei na ne secret bi a ɛwɔ hɔ no, yɛbɛyi yie pie. NDC foɔ bɛ bɛyi apue na afei so na NPP foɔ bɛ bɛ defend ade foforɔ. Because ɛnɛ, for example, ɔmo de to no sɛ Dr Mamadu Bawumia ɛna ɛma bɔko ntɔkwa no ɛkɔ so, ɛma yɛn nua kusafoɔ bi wɔ ɔmo gyi di yɛ. Ampa mo anto ama no. Nokorɛ. Ɛnɛ ɛnyɛ yɛ dedeɛ yɛno sɛ sum no so bɛn ne ofii hɔ nom yi sra no, yɛhu sɛ afei kora deɛ ɛdɛn agye nsɛm. Agye nsɛm. Nti sɛ ɔsan ba biem na sɛ obi kɔka sɛ Dr Mamadu Bawumia ɛna sɛbe ntɔkwa no ɔma no kɔ so a, obi abɛka sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔboa. Ɛnyɛ nokorɛ, nokorɛ bi. Mbakyɛ sɛ Oh, yes. obi abɛka sɛ ɔyɛ dɛn? Woyɛ Ɔboa. torɔfoɔ anaasɛ nyɛ nokorɛ. Right. Ɛnɛ ɔmo a ɔmo twa to no so sɛ woyɛ kramoni a wonkɔ asɔre dɛm na ɔno deɛ ɔkɔ asɔre dɛm no, ɛnɛ ɔmo a basintele no, ɔmo a nso ɔmo yɛ nkramofoɔ na ɔmo yɛ NDC foɔ, ɔmo nso na ɛso so kɔ asɔre dɛm. Asɔre dɛm. Ɛsan kɔ asɔre dɛm kɔdi asa. Eti ɛnɛ Dr Muhammadu Bawumia san ba a, saa ɛtorɔ na ɔmo kaa yɛ no, ɔmo ntumi nsan fa nyɛ dɛn ɛnto ne so biem. But deɛ ɛbɛyi ne foforɔ no, yɛnim deɛ ɛhyɛ ne ntoma mu. Dabi, dabi. Na afei na yɛba bɛwie na NDC foɔ no apagya aba na sɛ yɛbɛnya adagye sɛ yɛtɔn yɛn candidate no, na afei na NDC foɔ no so no ɛbɛbɔ saa de no akyerɛ sɛ mo a mohwɛ adeɛ wei, na afei na yɛkɔ defend. Nti deɛ yɛsrɛ ne sɛ Dr Mamadu Bawumia, ahobrɛasɛ hene, papa a sɛbe n'adwe mu ɛdɔ ɛwɔ amammuom, ne nimdeɛ no ɛboa ɛyɛ ɔman, particularly Western of ɛnya ahofasoɔ, drone delivery, saa nipa wei no, sɛ yɛyi ne to nkyɛn na yɛka sɛ yɛkɔfa foforɔ ɛde no aba a, Ɛnyɛ yie. Nyame anim kura ni, adwuma no ɛbɛyɛ den. Ebiem yɛhwɛ bi yɛ no a mete sɛ na ebinom ka wɔ ha sɛ NPP yɛ Akan dominated party ana NPP yɛ Akanfoɔ Ne party. Ɛ party. Ɛyɛ me nuanom Asantefoɔ. Kɛnɛ Japan nkurɔfoɔ bi a ɛba ha, but woba NPP mu a, yɛnim Akanni ɛna yɛnim Esiremni. Yɛn nyinaa yɛ nipa Nipa baako. Ɛno ti na ɛnyɛ Akanfoɔ nkwa na ɛte party no. Dabi. Ɛnti na ɛwɔ Dankwa Dombo tradition. Dombo no ɔnyɛ Asanteni, ɔyɛ Dabi. Esiremni. Yɛn nyinaa na ɛka ho yɛ dɛn ɛde bɔ mu. Saa ne teɛ. Sɛ yɛhwɛ total number of vote ɛfiri the five regions ɛbaayɛ, mpo ɛfiri the Northern Region ɛbaayɛ, ahanom yɛ purely Akan settlement, but NPP vote ɛnya wɔ the northern sectors no ɛso kyɛn deɛ ɛnya wɔ Western North. Nti sɛ woka sɛ ɛyɛ Akan party a, clearly na kyerɛ saa vote no yɛn pa ana so ɛne deɛ yɛbɛsrɛ sɛ Akanni tumi di president ma no yɛ yie a, yɛn nua Muslimni nso tumi di president nso ma no yɛ dɛ Ma no yɛ ɛyɛ yie. yie. NPP mu deɛ, Yɛyi mu yɛyi nim. wei yɛ Akanni ɛna wei ɛyɛ sɛbe ɛɛ ɛɛ Mampusini, yɛn nyinaa yɛ nipa baako. Baako, So ɔtena saa. sɛ kyɛn deɛ yɛbɛsrɛ sɛ ebi a ɔmo ne no ɛpere bi a ebi a ɔmo make that comment no, they should end it because NPP deɛ, yɛn nyinaa yɛ Nipa nipa baako. baako. Deɛ believe ne sɛ Dr Mamadu Bawumia ba a, ne bɔhyɛ a wahyɛ party no sɛ each constituency biara yɛbɛnya appointment ɛyɛ 10. 10. 10. Yɛkyerɛ yɛkyerɛ appointment na ɛnyɛ government appointees, assembly government appointees no. Wohwɛ aban mu a, wɔn yɛ appoint wɔn ambassadors, ɛɛ ɛɛ what do you call it, Jubilee House, ɛyɛ presidential staffers, ministers, deputy ministers, heads of ɛyɛ agencies, CEO ne wɔn ɔman no, ɛyɛ about 6,000 appointment. Nti wɔyɛ n'adwene sɛ first na agye sɛ obi akɔpere obi akɔkɔ ɛkɔ Nkran ti sɛ ɔwɔ akɔntɔm na wɔn ahɔ na akɔ no aboa wo. Nti Onye wei boafo deɛ biara. yɛbɛkyɛ no pɛpɛɛpɛ. Na obi anya ne Mansin deɛ. biara no, party naa no mu nhyia, mo nana no mu nhyia, mo nyi 10 mmra. Ebi ɛbɛma yɛn Cocoa Board, ebi yɛ Cocoa Board ankasa na ɛda another position, meaning sɛ each region bi, each constituency biara na ɛwɔ ha no ebenya 10. 10, Yɛwɔ nine ɛyɛ constituencies. Ɛtumi sɛ 90 appointments. 90, sɛ obi ayi 10 a. 90 appointments ɛna region wey kɔ abɛn wey yɛ de ɔbɛyɛ CEO, deputy CEO, ambassador, ɛyɛ ɛyi ɛ managing directors, MD nom, ɛne wɔn kɔ ne ba no, ɔsi ɛyɛ short. Harry, maame chip in. Yeah, chip in here. Saa positions na wei wɔka ma. no bra, ɛnyɛ sɛbe meme mpo me party aba power sisi yɛ na wɔka sɛ menkɔdi MP a, mɛka sɛ mempɛ. Mepɛ CEO, deputy CEO, managing director. Wo na wo control funds, wo control resources, wowɔ budget a wode yɛ dɛ. wode yɛ adwuma Saa. ɛde ma aban no Saa. ɛwɔ wo aso yɛ ɛwɔ hɔnom on behalf of the government. Saa na ɛteɛ. Nti obi yɛ MP, ɔno no ɔyɛ MP wɔ parliament, ɔkɔ na wagye n'akatua, otu kwan na allowance bi asa, committee a ɔbɛkɔ no, ɛno ara no. Oh, okay. Hwee ni ho, but wo appointment kɛseesei ba a, wobɛpo a wobɛpo. Emu ɔdɛ o. Emu ɔdɛ kyɛn Emu MP. Me meka oh, no da yeah, bia me yeah, emu se ɔdɛ. being a CEO, a deputy CEO, managing director emu anaasɛ director general, emu ɔdɛ kyɛn. Ɛno nso the only way a wobɛtumi de aboa wo mpɛsoafoɔ so. Mpɛsoafoɔ, mpɛsoafoɔ. Ɛno nti mean sɛ region wei no ɛbɛnya 90 such appointments. Right, ah, meyɛ sure sɛ abakɔ asɛm mu no ebi Ebi nsi nsi da. da. Ɛno nti na ma Ashanti region no mu tu mpɔn, Greater Accra nom kɔbɛyɛ ɔbɛ hɔ no, huge appointments ɔwɔ na ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Ɛwɔ, Dr. Muhammadu Bawumia se sɛbi saa nkurɔfoɔ nso na appoint wɔn a ebi bɛso ɛyɛ party mma no ɛso ti ɛbaa yɛ akɔntɔm na yɛn first year na yɛnya deputy minister, Honourable Tete. Ɛti kebenya that different different position, nipa bɛyɛ 10. Kɛmɛ de wei amanfo bɛnya nnwuma bɛyɛ Wɔn dɛn nyinaa ka ɛwɔ bom, ɛbɛboa ma ɛno no mpuntuo bɛkɔ aba. party mmaa no dɛn mmaa no ɛhɔ. Dr. Muhammadu Bawumia ɛse sɛnea yɛn anim sɛ ɔbrɛ ne ho ase Ase no no, okay. Ogu so ka biem sɛ nka this thing a yɛagye nsɛm with regard to galamsey, nka every district biara na ɛyɛ mining zone, baabi sɛ Akɔntɔmena, baabi te sɛ ɛyɛ Nkye, Nkye, okay. yɛbɛnya biribi a ɛfrɛ no sɛ Mining Development Bank. Tie ma me, ɛti me nuanom a moyɛ pole, mo nuanom a moyɛ dig and wash, me nuanom a moyɛ bɔɔ hwehwɛ a monya sika kakra na nka mode apɛ excavator ne register mo as responsible mining no. Sika ni hɔ nti na mode mo bɔ galamseyfoɔ. Ne sɛ party ma bi koraa no yɛ mining ne deɛ ara ne sɛ da ayi no development, Mining Development Bank no, yɛbɛsɔ wase sɛ ɔtena ase. Sika bi a ɔpɛ Obi biara. ba na ɔsɛ mɛgyina president na mea mɛbi adwuma bi afa mmabunu nnwuma a na ɔboa. It's how a wode mechanism bɛgu fam sɛ ɔtena ase. Ɛbɛ bi sɛ bank a ɛyɛ kan yɛbie Agric Development Bank for agricfoɔ. Wei bɛ pure for mining. Ɛnti sɛ wokɔ na yɛ mmabunu, woyɛ party ba, woyɛ dɛn o, wokura Ghana card a Yɛbɛma wo wo sika. register, wontumi nwane. Dabi. You understand? Ne ama wo equipment na wode bɛyɛ mining no Saa na ɛteɛ. anaasɛ ma wo sika de bɛyɛ dwumadie Saa, no saa bɛpɛɛpɛ. kakraka no ayɛ dɛn na Wode yɛ kɔ. wotua da yɛ so a wobɛtumi de bɛboa ɛbɛbie ɛyɛ adwuma mu. Na kyerɛ sɛ vision no so paa yɛ o. Ɔsan ka bio na miam of taba mu no ka sɛ every district biara no, wohu sɛ wohwɛ baabi sɛ Minerals Commission, Mineral Commission, the whole Western North, ɔmo office wɔ biribi ani. Ɔmo nso na ɛyɛ registration of mining ne ho saa ho nkorɔ ne ba no. So every district bi a ɛyɛ mining zone biara no, Obiara bɛnya ne yɛbɛbie deɛ. new mining ɛyɛ Mineral Commission office. Ɛwɔ hɔ. Ɛno nso bɛsan so employ That's it. mmabunu no Decentralization. enyuma, decentralization. Ɛbɛsan ɛbɛboa afa mmabunu nnwuma no yɛ dɛn ɛwɔ mu. Deɛ ɛyɛ dɛ bi mu ɔmantam a mu wɔ mu a ɛyɛ mining ne sɛ saa registration of mining ɛma mmabunu no a moyɛ bi, party man bi a moyɛ mining no nɔɔma no, yɛbɛyɛ no at the district assembly level. Right, so wokɔ every district biara na yɛwɔ the mining committee. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ deda. But wei no yɛbɛmpa wɔn ma nananom nyinaa ka ho, yɛbɛyɛ rep. Nti the only thing ne sɛ the primary registration a gye sɛ ɔkɔ Accra no, wode wo Ghana card ne yɛyɛ dɛn yɛ register wo, wakɔ bank as party baabi a wɔsɛ ɔyɛ mining, wagye wɔyi kakra wɔ equipment ho nɔɔma, Equipment, yes. wayɛ dɛ wahyɛ Wahyɛ aseɛ aseɛ. ɛyɛ ɛyɛ wɔ adwuma. Eti sɛ obi ba na ɔka sɛ, "Oh, mi wɔ sika," politics no about sika? Dabi. It's about idea, it's about Ɛne plans. Plans a wɔde bɛyɛ dɛn wɔde bɛba board. Obi ba ɔka sɛ mi wɔ sika baakofo ntumi mi yɛ company Dabi. ɛntumi nfa nipa, the whole Ghana youth population. Dabi, dabi, The dabi. youth alone is more than 2/3 of the ɛnyɛ population. yie It can't be koraa. possible. Ɛnyɛ yie. But how a wode adwen ɛbɛboa the private sector, Saa na ɛbɛma pɛpɛɛpɛ. ankorankora no nnwuma bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ so. Ɛbɛkɔ And we n'anim. believe sɛ Dr. Mahamudu Bawumia bold solutions no is still relevant. It's still very, very relevant a ɛbɛboa ɛma mmabunu no ɛnyɛ nnwuma ayɛ dɛn ɛde Ayɛ. ayɛ. Nti me nua Mɔfta within 5 minutes nfa mu na yɛnkɔ. Senior. Me nua, ɔn sɛ me nua ka bebree na ɛyi maame di kan nka no sɛ me the last time a yɛkɔ presidential primaries na me wɔ, I mean, me friend, the disconnected man, because ayɛ me mpɛ sɛ mebɔ ne din po me platform a me nya so na me ni Bawumia. So wate aseɛ? But ɛnɛ me wɔ Bawumia. Oh, okay. First na woni hɔ. Na me ni hɔ. Afei na waba hɔ. Ɛnɛ maba. I am with Bawumia today because sɛbi wohwɛ NPP mu a na wohwɛ Dr. Mahmood Bawumia a mprempren a yɛwɔ mu yi, ɛberɛ a yɛwɔ mu sisi yɛ yi no, deɛ Ghana ɛhwehwɛ, ɔkandifo a Ghana ɛhwehwɛ, leader a Ghana ɛpɛ na obɛtumi asolve the contemporary problems a ɛfɛsi yɛ no, ɛyɛ Dr. Mahmood Bawumia. Oh yes, sɛbi ɔmampanin dada John Agyekum Kufuor waka ɛnɛ politics na ɛyɛ Hey hey, ntɔkwa ntɔkwa, wa w'ani ɛden, wa wotumi kasa, wa wotumi di atɛm, wa wotumi keka bi kyerɛ amanfoɔ, atwam. Ɛni hɔ biem. Ɛni hɔ biom. Ɛyɛ a competition of ideas. Ɛyɛ adwen. Adwen. W'ani so ade hunu. Wo vision ɛne sɛn, botaeɛ bɛn na ɛda w'ani so a wopɛ Wode ba sɛ on board. On board. Ɛno ne yɛhwehwɛ. Sɛ bɛnya ntɔkwa na yɛkɔko. Sɛ yɛ Dabi. ntɔkwa na yɛkɔko a, ɛnka kan o ba omi o, nka obiara nqualify. Ba sɛ bɛnya ntɔkwa. Dabi. Ɛyɛ adwen, nimdeɛ a wobɛtumi de abu man no ama no ayɛ yie. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛne yɛpɛ. Na saa nipa no ɛyɛ Dr. Mahmood Bawumia. Now, me nua ka asɛm a na ɔka akɔsi so sɛ yɛkɔ elections 2024. Yɛde yɛ presented Dr. Mahmood Bawumia as our presidential candidate as NPP. Saa na ɛteɛ. Yɛntumi anwin elections no with 41%. Ɛyɛ adeɛ a ɛni kwan sɛ NPP ni bia wodi yaw, ɛnɛ meka no wɔ ha. Because sɛ wotena ase na wo reflect yie na yɛbɛka no kora kyerɛ yɛn ho paa sɛ NPP foɔ, yɛka no kora kyerɛ yɛn ho ɛwɔ abatoɔ a yɛkɔɔyɛ no a, no NPP member should be discouraged or disappointed. Ɛni kwan sɛ obiara bɛ mu Ɛni bu. kwan sɛ obiara bɛ mu bu. Ɛni kwan sɛ obiara nwenwen because Dr. Mahmood Bawumia wanted to do something a ebi nsi da wɔ man yi mu. Mepɔtwe nti Deɛ ni ɔpɛ yie. sɛ ɔyɛ no bi nsi Na da. ebi nsi da. Ɔmampanin ɛyi Jerry John Rawlings ɛkɔ two terms, democracy ɛkɔ mu yi. Wanka sɛ ɔde ne party tra three ama na akɔ three ama na ayɛ yie. Nti na wohwɛ a wɔde John Atta Mills sɛ ɔmampanin dada, Nyame nfa ne kra nsie yɛ, ɛba no in 2000 wantumi anyɛ dɛ ankorɔ so eight no. Saa na ɛteɛ. Tie ni yie. Ma te ase paa. Ɔmampanin John Atta Mills baayɛ na ɔbɛfiri mu na ɔmampanin dada John Dramani Mahama, nnɛ wɔyɛ ɔmampanin so baayɛ. Ɔbɛtoa ne boss deɛ so saa kɔɔ bio mu nya 8 years no. Ɔkaa sɛ wɔsɛ tra biom no, wɔyɛ dɛn? Wantumi. Wantumi. Wantumi ankɔ. Meka magya Kofoɔ deɛ afiri mu. Ɔmampanin dada Kofoɔ so bɛyɛ 8 years. 8 years, wantumi. Yɛ presente Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ Ankɔ, nka yɛn ankɔ, korɔ so eight amfa, no. amfa, Wantumi. Amfa. Ɛna edu Nana Dr Mahmood Bawumia so under Akufo Addo sɛ ɛnso enya 8 years wie yi a, na ɔno nso pɛ sɛ Ɔkɔ. wɔde ɛkorɔ so Obreki eight eight no. no. Ɛna wantumi. Ti sɛ otimi yi a, na nka ɔmake history ɛwɔ Ghana ha. Ɛnyɛ NPP pɛ history, ɛyɛ Ghana history. A Ghana, a political party in Ghana, a leader bi atumi ayɛ dɛ akɔ three, Ne bi abreki nsi. eight. Nti sɛbi, adeɛ a obiara ntumi nyɛ bi da o, obiara ni hɔ a watumi ayɛ bi da. Obiara ntumi nyɛ bi da ɔman mu ha na sɛ Dr Mahmood Bawumia ntumi amfa yɛ ambreki eight a, sɛbi, ɛbɔ no so bɔ. Dabi, nyɛ news. Ɛnyɛ news, that's the word. Ɛnyɛ news. Ɛnyɛ ade foforɔ. Ne mmom no, ɛberɛ no ne na me nua yi kan baabi a ɛbɛduru yɛ ne yɛtwa 8 years no, party biara wobɛtwa 8 years Ghana, sɛdeɛ yɛase ayɛ yɛn ho no, na yɛn ho afono. Ɛyi na wo ho afono yɛn. Na yɛsɛ apɛ different different taste. Ɛna yɛn nsa nka ho sɛ na ɔmampanin dada John Dramani Mahama nsɛm a na wɔka kyerɛ Ghanafoɔ daadaa wɔn, tu mfuturo gu wɔn ani abere a na ɔno adi kan ka kyerɛ sɛ edu abatoɔ so a, yɛka nokorɛ kakra ne yɛka ntorɔ kakra, atwa ntorɔ kakra ne yɛde afrafra asɛ jollof ne wakye no. Afrafra. So wakyɛ aseɛ aha, ɛna ɛtɔɔ Ghanafoɔ tirim. Ɛna ɔmo sɛ okay, ɔno koraa bɛnya 4 years nti yɛn nsa ma ne bɛtwa no four. You get it? Wɔn ho bi a mede ayi ne Oh, firi yeah, ba no. ma to ase paa. Ɛno nti sɛ ɔmampanin dada Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛɛkɔ na Bawumia ba na wantumi amfa yɛ ankorɔ so a, ɛma obiara mbɔ Bawumia soboɔ. Sɛ wote sɛ obi bɔ Bawumia soboɔ a, me meka na saa nipa no wɔnyɛ NPP ni papa. Okay. Ɔhu ne sɛ owura no ntumi nyɛ adwuma no a. No, na ɔnyɛ NPP ni papa. Oh, okay. Na ebi a ɔno no selfish interest bi ɛna ɔpɛ sɛ ɔpɛ siw ɛna ɔde nam Dr Mahmood Bawumia so. According to nneɛma a ɔde agu nsene no yɛ ne anumere yi deɛ a, obiara ntumi ambreki eight no. Ɔmampanyin ahodoɔ atwa mu kɔ nyinaa. Na kyerɛ sɛ ɔno nso no ne chance no ɛyɛ bright sɛ daakye biara no bright. yɛde akonya ne ma no a, adwuma no obɛtumi ayɛ Ɛnɛ yie. yɛ me ne wo kasa yi, nsɛm a wɔn ka fa Dr Mahmood Bawumia ho a yɛayɛ partyfoɔ no bi koraa boa a yɛn nuanom NDC foɔ ma a wɔn tumi ka ma no ɛbɛyɛ nsɛn na, I mean, pa Ghanafoɔ gye diiɛ no because they were kingpins in our party. I mean, akuku dama na wɔn wɔ yɛ party no mu a wɔn kasa a na ɛcarry weight a na Ghanafoɔ bi mu sɛ, oh, na yɛsɛ sɛ bɛ bɔbɔ kyikyi firi nsuo ase bɛka sɛ dɛnkyɛm awu a, yɛnyi yɛgyi n'akyi. N'akyi. Saa na ɛteɛ. Bɔbɛka asante ma NDC foɔ so faayɛ ɛka gu Dr Mahmood Bawumia ho. Ɛma Ghanafoɔ hu sɛ ee, sei na ɔmo akora ɔmo yɛ dɛ ɔmo ka o. Ɛna ɔmo de to aba de tia Dr Mahmood Bawumia. But ɛnɛ saa nsɛm na ɔmo kaayɛ naa no, the man every day yɛ vindicate no. Yɛ sa sign no ho, yɛ sign papa no ho. Na me nua yi touch on something sɛ nkurɔfoɔ bi mu sɛ I mean, ɔmo play northern card against southern card. Me nua, meka no kora kyerɛ wo nnɛ sɛ NPP ɛyɛ a national party. Take it again, ɛyɛ yɛyɛ NPP foɔ, but ɛyɛ yɛwɔ nation, I mean, ɛyɛ national in character. Saa na ɛteɛ. Nti sɛ obi bɛka sɛ ɛna wofiri hanom a wontumi mɛyɛ ɔmampanin, ɛna woyɛ sɛbe ɔbaa a wontumi mɛyɛ ɔmampanin, woyɛ bɛrima wontumi mɛyɛ ɔmampanin, ɛnɛ yɛnya ɔbaa bɛsi a for the first time wayɛ vice president ɔman mu ha. Saa na ɛteɛ. Sɛbe NPP a yɛfrɛ no ɛnɛ NPP no ne yɛmfrɛ no NPP. Nti ɔmo a ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu no, sɛ ɔmo bie ɔmo ani sɛ ampa ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu adeɛ a, ɔmo bɛhu NPP no ankasa ankasa no hyɛ aseɛ wɔ soro hɔ a ɛyɛ ntafo, meka ne ntafo yi a na ɔmo kyekyere party no, Northern People's Party. Nti yɛnka sɛ in sere mu fact hɔ. Edu mmerɛ bi mpo, ɔmo na na ɔmo kuta the majority seat in parliament. Okay, ɔmo na na majority ɛdɔɔso na ɛdɔɔso wɔ ɛwɔ hɔ. Parliament. Sábà Dr Mahmood Bawumia, wɔn papa mo na ɔmo wɔ mu dombo mu na ɔmo yɛ dɛ ɔmo wɔ mu. Ɛna edudo mu a na ɔmo bɛyɛ form ɔmo ka ɔmo ho bom ɛbɛ form United Party na ɔmo fɛ no UP UP no so wate UP Oh, da. Yeah, mate UP, mate UP. Nti wɔnyɛ nipa ho, wonyɛ obi firi sirem na ɔba a wɔnyɛ nipa hɔhoɔ ɛwɔ NPP mu. Ɔwɔ party no mu sɛbi dada. Party no mpono afiri mu ano hɔ ɛna ɛwɔ. Free, okay. Na sɛbi ɛnyɛ sɛbi ɛyi sɛ panin bi na ɔwɔ hɔ na wɔnyɛ selfish a, na nka the first presidential primaries, I mean, flag bearer koraa ma NPP no, nka efiri sirem. Ɛnumere deɛ mo bie yɛ nipa. Nka efiri sirem. Ɛnumere mo kyerɛ yɛ nneɛma. Nti sɛ meka kyerɛ NPP titiriw the executives ɛne members ɔmo wɔ NPP anaa supporters ne sympathizers ɔmo wɔ NPP sɛ so obi bɛgyina wɔ anim bɛ play saa tribal card anaa religious card bi a, hu saa nipa no sɛ wɔyɛ traitor in NPP. Ɔmpɛ party no yie. Sɛbi party a ɛyɛ national in character na wotumi bɛgyina baabi kɔka sɛ ɛna nipa no firi ha nti na yɛanto ɔba ama no, ɛna wɔyɛ sei nti na yɛanto ɔba no, na ɛsɛ wo no wode nkyekyɛmu Ɛba. ɛna ɛba yɛ party no Dabi, ne kwan sɛ kɔ ne ɛn saa. yɛnyɛ ne saa. Dabi, dabi, Nti sɛ wote sɛ obi ka biribiara saa a, kyerɛ tena ase na ma ne nteteyɛ suani no, correct no, educate no. Sɛdeɛ ɛnumere mo abɛtena ha yi a mo kan yi. Ɛma ne nhu sɛ party no, sɛbi, yɛnyɛ nyiyimu. Yɛnyɛ nyiyimu. Sɛbi wohwɛ NDC foɔ mpo a yɛyɛ ɔmo yɛ yɛ major opponent a, deɛ yɛyɛ no wɔ hɔ kan ho bom blend yɛn ho between northern ne south no, ɔmo bɛsua firi yɛn hɔ. Na ɔmo nyɛ ne Na saa. ɔmo nyɛ bi. Na ɔmo nyɛ bi. Te ɔmo hu sɛ NPP ah na yɛn na every from Kufuor time, every time bɛkɔ elections biara no, ɛyɛ south and the north. Saa na South ɛteɛ. and north. NDC foɔ trace ɔmo history, ɔmo hu na ɛyɛ south, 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 south saa bi. Wɔn akɔkɔfa Mahama pɛ na ɛbaa, ɔmo kɔkɔfa no north. North, ɛde okay. baayɛ ɛnɛ yi na ɛyɛ ɛnɛ saa yɛ north ne south. You get it? Nti no yɛ party no, sɛdeɛ esi tete party no na esi hyehyɛ party no so, obi gyina nkyɛn na ɔba bɛkeka saa nsɛm no kyerɛ wa, masa sini hu. Nyɛ saa na Sirem ɛteɛ. Yɛn NPP yɛnim deɛ nti a NPP member bi a ɔbɛka kyerɛw sɛ onim deɛ nti a yɛ lose 2020 elections na 24 elections a, no sɛ ɔno no wɔnyɛ grassroot person na wɔnyɛ polling station executive. Na kyerɛ sɛ wɔn nim Wopa, dada. yɛbɛtumi ama wabie phone line, polling station executives pɛ ebia 10, 15, 20, 50, ɔmo mfrɛ wo line yi so ne ɛhwɛ sɛ emu baako pɛ ɛbɛka sɛ Dr Mahmood Bawumia nti ɛna yɛ lose elections a, no one, no one ɛna ebɛtumi akasa asɛm no. Ɛnyɛ ɔno nti a. No, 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 no. And yɛn as members no, yɛnim why a yɛ lose yɛ. Wate ase? Yɛnim why we yɛnim why a yɛ lose elections no. Nti ade na wo panin bi a sɛbi wobɛpɛ akannie bi, wobɛpɛ party n'anim adi na ɔba na wode nkyekyɛmu nsɛm a sɛbi ɛnimu na ɛmfata na ɛyɛ abofono sɛm a ɛhyɛ amanfo ahoroba na wobɛkeka kyerɛ partyfoɔ na wopɛ sɛ wo saa nipa no abɛdi anim a, then woanhwɛ yi a na yɛn mo soso no ebia Bawumia na atiri ne yɛ sɛ ma yɛn nyɛ saa. Nyɛ saa deɛ ebi mu yɛ no Mo nso ɛne nsɛm moyɛtumi bi a ayɛ ɔmo bi. ka no, yɛbɛtumi ayɛ more than that. Ba mo ne sɛ mo nyinaa mo yɛ party baako. Yɛhunu sɛ nyinaa yɛ one. Nti ne kwan sɛ kɔ ne sɛbe saa. Yɛ papa yi a ɔmmerɛ ɔmmɛtena ha na ɔmo ka n'asɛm yi, mimi mmɔ ne din, ɛne Dr Mahmood Bawumia sɛ yi, ɔmo nyinaa yɛ NPP foɔ. Sɛbe Honourable Bryan Acheampong wɔ hɔ, ɔyɛ NPP ni. Honourable Adutwum wɔ hɔ, ɔmo yɛ NPP foɔ. Mate sɛ Joe Ghartey koraa so lezi ne boot. Ɔmo nyinaa yɛ party ma a ɔmu biara di party n'anim a ɛyɛ ɛyɛ yie. Yie deɛ wapeke fam obiara Na deɛ. mmom yɛse sɛbe deɛ onim ɛyi etuo toro no, yɛde ne gyina ɛko ano. Saa na ɛteɛ. So wate aseɛ? Mate Me ase. nua na ɔta bu ne bɛ wɔ sɛ ɛyi kraman a ɔkraman analysis bi, ɛnyɛ kraman bi a na yɛde ne kɔ afuo mu ɔtumi kyi kusie ma wo. Kae dabi ne ɛyi dabi dabi ɛbɛyɛ dabi yie. Dabi ɛbɛyɛ yie dabi. You get it? Yes. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nuanom delegates, polling station executive, this time no, that is yɛ target no. The polling station executives, the electoral area coordinators, constituency executives, ɛne reg wɔn a wɔyɛ delegates nyinaa ɛduru 31st January wɔn bɛto aba no bi no, wɔn na this time yɛkasa kyerɛ wɔn. Na mprɛn pii no wobɛte sɛ yɛse ɛna obi yɛ Kramoni, ɛna obi yɛ Kristoni, ɛna obi yɛ, me nua, sɛ ɛnnɛ yi a me ne wo te ha yi, yɛka sɛ yɛrekɔ elections wɔ Ghana ha, na sɛ woka sɛ woyɛ bosomsomni, na me nso meka sɛ meyɛ Kramoni, me nua yi ka sɛ ɔyɛ Kristoni, ɛno nti wonkɔ Nkramofoɔ hɔ ne wɔn nkɔkasa. Meyɛ bosomsomni, menkɔ Nkramofoɔ hɔ anaa menkɔ Akristofoɔ hɔ ne wɔn nkɔkasa a, na sɛ mɛtena me bosomsomfoɔ, me ne wɔn nko ara na ɛbɛkasa a, na sɛ sɛbe ɛyɛ abosomfoɔ party, anaa Nkramofoɔ party, anaa Akristofoɔ party. Woyɛ ne saa koraa ɛnyɛ yie. Mo. Woyɛ saa mpo a, woato Ghana mmara. Ghana mmara no, nyɛ saa na yɛka no. Woyɛ saa a, ɛyɛ mmara, woato mmara. Saa na ɛteɛ. Enti sɛbe obi a yɛbɛto aba ma no biara no, ɛsɛ sɛ wokɔ wo nuanom ɛsom nkaeɛ no hɔ na ɔne wɔn kɔkɔdi nkitaho. Sɛbe meyɛ Kramoni, me nua yɛ Kristoni. Mekɔ asɔredɛm, programs ba a, wɔn invite me, mekɔ. Deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ no asɔredɛm biara no, meyɛ dɛn? Meyɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ wosom wɔn a Ɛno nkyerɛ sɛ meyɛ Kramo, meyɛ Kristoni. Sɛbe yɛn Kristo, Akristofoɔ, Sɛ yɛyɛ biribi wɔ Nkramofoɔ line ne Zongo a, we invite them, they come. Oh yes. That is the beauty of democracy ɛyi na yɛ try sɛ yɛbɛ preach. Na woyɛ leader a wopɛ party kɛseɛ te sɛ NPP anim adi na sɛ wotumi ka sɛ ɛna obi yɛ Kramoni nti na Ghanafoɔ anto aba ama no. Thinking sɛ asɛ Bawumia 4.7 million vote no a ɔnyaeɛ no, ah, wɔn nyinaa yɛ Nkramofoɔ. Dabi. Tie no yie, sɛ ɔka saa a, na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn nyinaa yɛ dɛn? Ɛyɛ Nkramofoɔ. Meanwhile, ɛnte saa. Saa. Akristofoɔ wom, abosonsomfoɔ wom, Nkramofoɔ wom, ɛsom ahodoɔ a wɔwɔ ɔman mu ha nyinaa bi na afrafra na Yes. ɛnyaa saa vote no. Saa na ɛteɛ. Sɛbe, yɛn vote no nso teeɛ by two point bɛyɛ 1 million Yeah. vote. But me nua, wode toto ɔmanpanyin yi a ɔte akonnwa so yi, John Dramani Mahama, ne vote no a ɔnyaa no 2020, ne wohwɛ deɛ nnɛ ɔnyaeɛ yi a, ɛyɛ 2024 deɛ ɔnyaeɛ yi a, Okay. ɛyɛ barely 100,000 vote na onya de kaa ho. Ne vote no a appreciate biara o. Okay, ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ hu No, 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 biara. no. Just sɛ yɛn no deɛ no, ɛna mene kasa sɛ yɛnim deɛ nti a, anyɛ opre radio so na yɛbɛkeka saa nsɛm no. Okay. Yɛnim deɛ nti a yɛyɛ dɛn yɛ lose elections no. Sɛbe nneɛma bebrebe na ɛkɔɔ so a na yɛn Yes. bi Ɛna- ani ngye ho. ɛna wo break eight Ɛna ne so abufuo ɛden. baayɛ. Breaking the eight na obi de bɛ make history na ɛnyɛ possible. Na Mɔfta bɛdwa hu ɛnum aba ha no hwɛ, mehu weak analysis bi a ebinom yɛ ɛpɛ sɛ de deceive amanfoɔ. Before mɛba analysis so no, this is clear na ka meyɛ project some report bi, a private report. Ɛyɛ clear sɛ Dr. Mamadu Bawumia ɛlead the primaries, the five blocks of the northern block. Dr. Mamadu Bawumia. Ashanti region, Dr. Mamadu Bawumia. Central region now, per the research, later research, ɛyɛ other candidates in the kurom no ayɛ 50-50. Western region now ɛyɛ Bawumia. So ɔtuma se Western North. Research kakra wa yɛ. Yeah, no, ɛnyɛ me. This is KNUST ɔmo research. Western North clearly ɛyɛ Bawumia. Deɛ ɛsɛ no yɛhwɛ ne sɛ yɛde nneɛma mmienu na yɛde pere biribi ba mpɛ so aso. Your support base to candidate na ɔba no. Deɛ ama yɛ ni abere nie. Dr. Muhammadu Bawumia LED owini. Owini awie. Yeah, sure, clearly, clearly. But now no region bi nom, for example, sɛ ɛkɔ Western region a, Duka no mo ne ɔnam Duka ɛne team no ankasa bom ɔmo atɔ ɛyɛ VIP bus ɛde akyɛ Dr. Muhammadu Bawumia campaign no, ɔmo de resources ɛɛboa. But ɔba Western North hɔ anom no a, deɛ yɛn ho de bɛtumi de aboa ne sɛ yɛma vote no bɛyɛ kɛseɛ so ɔtuma so na ɔmo sɛ o ampa ɔmo kyerɛ wɔ dɔ edu so na daakye ɔkyɛ appointment, onim so o me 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 mpɛ so aso den ɛnie. Ɛni ti na yɛka kyɛ polling station foɔ ne sɛ the way a Dr. Mamadu Bawumia ɛwi across board, yɛkɔɔ ɛyi Accra delegate conference, ɔahwɛ yi yɛbɔ Dr. Mamadu Bawumia, right, ohun delegates no asase ɛwɔ so yi out of ɛyɛ 520 something polling station constituency executives, youth organizers ɛne deputies, emu 490 ɛna openly ɔmo ɛkɔ boa Dr. Mamadu Bawumia. Ɛno ɛyɛ ɛkɔ picking the forms ɛde ɛmaa no. Everything shows sɛ Dr. Mamadu Bawumia ɛna ɛbɛyɛ candidate. Ɛyɛ clear wɔ wini, you understand? N'aka ne sɛ Western North region yɛbɛto no boom, at least yɛnya bɛyɛ 70% ɛde ma na yɛayɛ ɛɛ stakeholders. To ɛyɛ ne victory no. But debate a na meka sɛ mehu daa dark analysis a ɔmo ka sɛ, oh, Dr. Mahamudu Bawumia anyɛ ade, yɛde ne kɔ onya 41.75. No, yɛhia 50%. Right? 50 plus one vote. Sanity. Onya 41.75. Asekyerɛ ne sɛn? Asekyerɛ ne sɛ ohia less than 9%. Na ɔde kɔ n'anim. Onya less than, ohia ketewa bi. Ayi ɔha kyekyɛ mu nkono. Nkono. Ɛpɛ nkono ketekete bi. Eti ɔmo mu bufuo ni nyinaa ne deɛ bufuo ba bɛto aba a, nka saa ketekete bi no, nka ketewa bi. Kobenya. Ɛna Nyame da wɔn so NDC so baayɛ no, Nyankopɔn expose mu ne ɔmo ntorɔ. Koko am kasa ɔma 6,000 ɛma amanfoɔ ani gye yɛ sɛ ɛdɛfo yɛkɔto ama no. A ama so yi, ɛna ɛto aba no a, ɔmo de abufuo ba kɔto Ɛbɛto atia. Ama saa 9% ne ebenya. Sanity. Ɛmo a na yɛka minya ahwee party ma minya ahwee, obi ama spring cross minya ahwee, obi a weeding gang minya ahwee a, ɛbaayɛ no a yɛma ɔmo kɔtena fie a, afei de ɔmo ahu sɛ nyaayɛ a na nkɛ waban mu no, ɔmo yɛ ɔmo de abufuo ba bɛto. Sanity. Eti the surest bet now ɛne papa na yɛde n'akɔ da na aka just less than 9%, ɔha nkyekyɛ mu bɛ ɛnan nkron bi pɛ ne awi no, ɛsɛ yɛde ne kɔ. Deɛ ɔmo ka ne sɛ wanya ade 41% no ɛwɔ fam. Look, party no represent two groups of people. One ɛyɛ presidential candidate. Two ɛyɛ parliamentary candidate. Sanity. Sɛ presidential candidate ni yɛ weak a, sɛ ɔtuma ase, Mato ase deɛ paa. Bɛyɛ expose no ɛyɛ parliamentary. Sanity. Wɔn sɛ parliamentary ni deɛ yɛ nka ebenya more. Kɔmɛto ama Na no. mmom no, presidential no so bɛyɛ dɛn? Ɛbɛte. Ɛbɛte. Yes. Wonum adeɛ mmɔbɔ, deɛ mmɔbɔ ne sɛ Upper East Region parliamentary o, MPs no, ɛnyɛ Bawumia. Upper East Region NPP MPs yɛnya zero. Ɛnyɛ Dr Muhammadu Bawumia o. Dabi. NPP MPs yɛnya bi, yɛnya zero, which is the rare NPP. Ebiem wokɔ ɛyɛ Upper West Region, ɛnyɛ Bawumia o. Ɔmo mu gyina NPP din mu no, yɛnya zero. Ɛnyɛ Bawumia. Ɔmo ntumi anwie. Ebiem wokɔ Volta Region a, ɔmo mu gyina NPP din mu no, ɛnyɛ Dr Muhammadu Bawumia o. MPs no ɛwɔ so yɛnya zero. Wokɔ Oti Region a, ɛno so MPs no yɛnya zero. Wonim deɛ dɛ ɛhɔ no nyinaa no so, Dr Muhammadu Bawumia vote nso kɔɔ soro ɛkyen ɔmo mu gyina MPs no. MPs no, wow. Wokɔ mpokura Asen Central, Asen Central, right, yɛ lose o seat no baako no kurom no, yɛ lose o seat no so ɔtuma ase. Ato ase ɛhɔ no paa. so yɛ lose yɛ no so koraa na Dr Muhammadu Bawumia vote no koraa so kɔɔ soro ɛkyen MP na ɔwɔ hɔ no. MP na ɔwɔ hɔ, woyɛ no fi hɔ a, ayi Reverend Ntim Fordjour. Asen ayi ɔno yɛ Asen, ɔyɛ ɔno yɛ Asen Asen North. South, South. Asen South, Reverend Ntim Bɔfoɔ, ɛ ɛ ɛ ɛ Ntim Fordjour. Ɔyɛ ɔsɔfoɔ, ɛhɔ no yɛ akristofoɔ. Kristoni a ɔyɛ sɔfo. Ɔ Kristoni a ɔyɛ sɔfoɔ, ɛhɔ yɛ kristofoɔ constituency. Ɛnyɛ Zongo, ɛnyɛ North. Ɛso Bawumia nya vote kyen kristoni no. Dr Muhammadu Bawumia no is ɛ kramoni no. Ɛnya vote kyen kristoni no wɔ kristofoɔ mu. Sɛ ɔtuma ase. Mato ase Deɛ paa. meka mo ate ase no nyinaa ne sɛ presidential candidate ni nanka ɛnya a, ɛna NPP no yɛ strong a, nka wɔbɛtɔ ma yɛ MPs no. Na mmom nka wɔnto ma Dr Muhammadu Bawumia. Bawumia saa pɛpɛɛpɛ. Wei deɛ, Dr Muhammadu Bawumia kura nya vote kura kyen Ɛkyɛn yɛn wɔn mu. MPs no. Asekyerɛ ne sɛn? Asekyerɛ sɛ Dr Muhammadu Bawumia no mmom no yɛ strong than the party nankasa ɔrepresent yɛ. Okay, na kyerɛ sɛ lose no firi no. This is clear. Lose ni firi na nka yɛn lose both parliamentary and presidential. Saa na Nka ɛteɛ. yɛbɛ lose presidential. Sɛ ɔtuma ase, Ma na to nka ase. parliamentary ni deɛ, yɛ win more seat. Right, na nka wɔn anim sɛ nka baabi te sɛ Dɔme, kɔmputa Adwo Asafo ɛkɔ nsuonsi ah, 2016 yɛ win by gap of 22,000. 2020 yɛbɛtumi a lose. Dabi. Ɛno sɛ Dr Muhammadu Bawumia. Ɛnyɛ ɔno a. Wɔn na nka nim sɛ Keti Amod ɛma mpɛ so aso Adanse Asokwa akanfo mu paa. Right, kɔ na kɔ check it. Dr Muhammadu Bawumia nya more vote. Ba yɛ ne seat no yɛ lose yɛ. Saa na ɛteɛ. Wɔn na nim sɛ nka ɛyɛ ɛyi Sunyani East and West a efiri ɔdɔm ako abɔde ahyɛ aseɛ dabi, NPP na e win wɔ NPP na hɔ. e win. But 2024 NPP lose Lose yɛ. yɛ. Dr Muhammadu Bawumia kura nya vote wɔ hɔ ɛkyen MP no. Wɔn na nka ɛsɔn da yɛ se nka bibi ni anwa so bɛ kwae a yɛ win by gap of 17,000, nka previous election yɛ bɛ lose. Ɛda adwene na ba otirim. Kɔ akɔntɔmina, check your results. Na kyerɛ sɛ Those ɛmfiri people a doctor. yɛ register wɔn about forty something thousand, the results no ka bɔ mu a, about more than 22,000 ɛna amɛto aba. Majority of them na ɔmo akwantum na yɛn nuanom Asantefoɔ, ɔmo koko awu a ɔmo akɔ mu kurom a yɛn nya kwan mo anyɛ den Amoa ama yɛde ɛba party ni mu no, affect even the parliamentary candidates, affect the presidential candidate very serious. Eti ka north hɔ nom anan mpokura no, voter a seat nya 00 no, if Dr Mamadu yɛ ɛna nka ɔmo mpa, what of the parliamentary candidates? Adi na ɔmo adi ɔmo nwini ama wɔn. The party in last election no, ɛ ɛ ɛ wiase amansam sɛm a na meka no, ɛkrepo yɛn. Wokyia sila kɔla kɔla ka kyerɛ wo that time some betting bi bi sɛ yi bet no, betting tax no bi ɛba yɛ a party ba no deɛ na ɛkɔ ne deɛ na obi esu. Deɛ na ɛkɔ ne deɛ. You understand? Wokyia ɛ ɛ regional executive a, ɔsi mi nya ahwɛ. Wokyia polling station executive a, mi nya ahwɛ. Wokyia DCE a, mi nya ahwɛ. Wokyia minister, mi nya ahwɛ. Party na obiara se onya ahwɛ, ɛma apathy yareɛ no ɛka ne kɛseɛ. Ɛfa baabi a. And Dr Muhammadu Bawumia in most cases kura nya vote more than the parliamentary candidates. And so ɔno na ɛyɛ weak a, nka parliamentary candidates ni mom vote no bɛkɔ soro, but rather ɔno kura nya vote than the parliamentary candidates. Mɛte sɛ nnuro aso so na ɔmo a mɛtena ne kan asɛm bi sɛ the whole Ghana, baabi a ɛyɛ Zongo communities ni nyinaa no, Dr Muhammadu Bawumia elose wɔ hɔ, apart from ɔsɛ ɛhɛn ɛ Winneba Zongo, right? I don't know maybe ɔmo data ne firi ba. Right, I don't know maybe ɔmo data firi ba, right, which it is factually wrong. Ɛyɛ mi kasi ma kyerɛw yɛmmerɛ ni nti, yɛmmerɛ ni ti. Hwɛ sɛ obi aba party ni mu a, mebɔ obi aba from 2000, obi akɔntɛse aba a, yɛma no kwan ma no kɔ mmienu. You understand? Deɛ ɛde yɛ benkum no, ɛsɛ yɛde yɛ nifa. Ɛnɛ ɛna yɛn nua Kramoni aba abɛ contest, ɛna yɛn nyinaa yɛn fom soɔ. Ebi esi mu a yɛ den, abufuo abufuo, ɛsɛ yɛn kɔto ayifoɔ napkofoɔ pɛɛ kaa mu, afɔsɛyifoɔ pɛɛ kaa mu, yɛn kɔto, yɛn kɔto, ɛna kaa kakra bi a yɛn de yɛn nya. Afei ewie ya, yɛsɛ yɛyi na fi hɔ, yɛsan de foforɔ ɔba. Ɛda asɛm na yɛn nua no bɛka kyerɛ yɛn for the vote from the five regions no, Upper East, Upper West no, nɔɔma ka ne nyinaa vote no ebom deɛ nyaayɛ ti firi mu na hwɛ sɛ ɔmo anto a, yɛbɛtumi awin 2028. So yɛsɛ bebree, yɛsɛ bebree, aka kakra bi ama yɛawin. Yɛmfa Dr Mamadu Bawumia nkɔ, but yɛnhu nie, ebi wɔ hɔ no a monya appointment ɛwɔ aban dada nim. So ɔtún ase onya appointment bó sɛ saa nipa no nya appointment na wie no, na saa nipa no san bɛgyina wɔ anim sɛ grassroots foɔ, Dr Mamadu Bawumia ne ayi Nana Addo aban no anhwɛ mu yie, ɛni nti na yɛkɔ benkum sɛ ɛba bɛhwɛ mu yie. But ɔmo nso na ɔmo yɛ ministers, ɔmo nso na ɔmo yɛ CEOs, ɔmo nna sɛ ɔmo abɛhwɛ o. Dr Mamadu Bawumia no wɔ Akra sɛ ɔtún ase sɛ yɛ biribiara wie a, yɛde mo mpanyinfoɔ sɛ mo nyinam kɔ constituency ne regions. Ɛti deɛ ɔno yɛ CEO, deɛ ɔno yɛ minister a, ɔno nim sɛ ebia aman soso na so ebia Dr Muhammad Bawumia ba a, wɔde ne deɛ wie nti ebia ɔmpɔnte ne bie mu no, ɛni kyerɛ sɛ ɔno kɔ baabi kɔ pere ɔno no interest no, ɔno bɛka kyerɛ wɔ sɛ Dr Muhammad Bawumia anhwɛ mu yie na obusa sɛ, ah, sɛ nana ɔyɛ minister, wɔn nana ɔyɛ health insurance deputy minister, wɔn nana ɔyɛ CEO, nti den na awɔ de yɛ den ɛmaa yɛ? Because Dr Muhammad Bawumia ntumi fa biribi ama dalet ɔde fa saa nkurɔfoɔ naa so, te saa nkurɔfoɔ naa sɛ bɛ wɔn anim bɛka kyerɛ wɔ sɛ grassroots ɔmo anhwɛ wa, then you have to ask relevant questions. Mi nua, mede kakra bi sɔsɔ ne asɔre sɛ sɛ wobrɛ ne nti ɛyi wokɔ north a, sɛ yɛwɔ five northern regions. Regions wɔ north no yɛ five. Ɛma obiara nnada ne ho sɛ wokɔ north a, ɛyɛ one region. Dr Mahmood Bawumia firi North East Region. Na ɔno no region no, he won. Nti North East Region nyinaa no, we won the region. Dr Mahmood Bawumia ne constituency ɔto aba wɔ hɔ ɛyɛ Walewale constituency. Dr Mahmood Bawumia awie ne Walewale constituency. Ɛnɛ Walewale is blue. Na ɔmo a ɔmɛtena ha nnora no, ɔmo nipa a ɔmo bɛyɛ adwuma maa no, ne region ɛyɛ Central Region. Ɛnɛ Central Region yɛ green, deep green, deep green. Deep NDC. Ne constituency ɛyɛ Assin Central. Wɔdi MP wɔ hɔnom 24 years. Ɛnɛ yɛ lose seat no. Nti hɔn na wɔ gravitas ɛwɔ ne base grounds a ɔbɛtumi de adi party anim? Okay, na kyerɛ sɛ Dr Mahmood tí wọ́n ti aseɛ, ɔno awin ne region, nti wọ́n yɛ nfɔ mu yɛ nto wosi Zongofoɔ ne Siremfo anto, but ɔno region wawin ni. Woka sɛ Siremfo anaasɛ ne region, ne kuromfo anto ama, na ne kuromfo yɛ North East foɔ. Ɛnyɛ Tamale Northern Region, ɛna ɛnyɛ wa ɛyi Upper West, ɛna ɛnyɛ Upper East, ɛna ɛnyɛ Savannah. Ɛyɛ different regions, te sɛ nka wɔ Bono Ahafo ne Ashanti Region ne Greater Accra no. That is it. Now Zongo areas na wɔn ka sɛ na ɔwin Zongo, win ba pɛ no, wɔn boa. Ɔmo ba ha biara no obi bɛ mistake sa ka saa asɛm a mɛsrɛ wo sɛ sɛ menim sɛ wo na bɛ host a bisa no sɛ the last time no NPP vote no ɛwɔ Zongo region eh, Zongo areas hɔnom no na ɛyɛ sɛn ɛna ɛnɛ yɛ lusu yɛ no a yɛ lusu no by sɛn ne yɛ make comparison ɛma bɛ ka no traa sɛ ɛna yɛ lusu ɛna ɛnɛ Winneba soso pɛ ɛna yɛ wini yɛ we won several Zongos ɛna Winneba hɔnom na ɔmo kora de example no yɛ ni one Polling station ɛwɔ Winneba asongo na wabɛka sɛ Winneba zongo Winneba zongo deɛ what is Winneba zongo so wate aseɛ nti ɛyɛ clear ma me kakra bi mpakyɛ one minute pɛ na mefa nsi fam the thing is sɛ sɛ de me nua me nua no wɔkɔ na anka mepɛ sɛ ɔnkɔ kɔ deep ɛna ɔsan yɛ yɛ profile ɔmo a especially in this region western north ha ɔmo a ɔmo di saa nkurɔfoɔ no anim no Yɛ profile obiara ne weight a na ekuta no, post a onyaa no wɔ aban no mu, aban a ɔno se Bawumia no ka ho no a ɛnyɛ no, wɔn a Bawumia ka ho bi ma yɛde saa position no maa wɔn na wɔn antumi amfa ammoa grassroots na ɛnɛ wɔn asan abɛka sɛ ɛna party no adi wɔn aborɔ na Bawumia yɛ weak candidate no, wɔn post no a wɔn nyaeɛ no hwan na wɔn tumi de boa wɔn wɔ region yi mu? They must tell us. Na woyɛ delegate na wote hɔnom a wɔn ba bisa wɔn sɛ wo wo na wokuta post wei na wokuta post wei na wokuta post wei ɛnɛ yɛse sɛbe Samira Bawumia mpo ɔnyɛ Ghana ni. This is what NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo ka kyerɛ yɛn. Na tam a sɛbi 2016 Samira Bawumia gye yɛ ko no na ne kunu koraa te nkyɛn. Akufo Addo a na ɔno di anim koraa na ɔte nkyɛn. Samira no a na ɛfight ɔmampanin John Dramani Mahama ɛma ɔka no hyɛɛ dɛm ma yɛtumi yɛɛ dɛn ɛbɛ winning elections. Ɛnɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛbi ɔno deɛ kyerɛ sɛ ɔka ho ɔnka ho bi koraa mpo. Ɔmo nhwɛ difference no clear na ɔmo nhwɛ ɔmo a ɔmo dɔ party no ne ɔmo a ɔmo mpɛ party no so yie. Na ɛnɛ yɛnya clear group of Bawumia a ɔmo kasa de defendi NPP in the midst of this turbulence yi. Yɛwɔ nkorɔfoɔ bi nso a ɔmo fight against NPP. Difference no ɛyɛ clear. Ɔmo nhwɛ na ɔmo nchoose wei ɛyie na yɛnfa Bawumia nkɔ elections no bio na yɛnkɔ kɔ make difference no mma Ghanafoɔ nyinaa ho ntɔ. Meda ase. Okay. Me nso meda ase. Me nso meda ase paa na abusuafoɔ metwa me ho aba metwa me ho aba sisi a Bawumia hour. Nyame adom a next week yɛbɛtoa so.